see Yaba, say, we call it Quayum. And we copy Scataka, and maybe Eba. Yina yin the AC. Yatechi, and Concobodu no Chenia, and Kabua, Uncle Sasa, Enya Mania, Ewo Henry. Say, or say, you will dear. They are within Empemuda, and say, or semi share, not a year to train now, the demi or a jimu. Send the year, you wouldn't, and in the Kurano creating no. The dinner is saying, the home base are there in the Union. See me by Amber Cloud. Now, I'm not doing my home at tea. The Mitibe boom, I will call you, no Piscaga crab, media. And that's a son of a jumper, and then I'm more too. And when you cross here, come from, good made up fine. Yeah, but you're more the show one day. Mommy. I'm going to call this lady. I'm going to make you and Mommy, I can't show you with no muscle. And then give me beauty. So, would you miss our mission call? I won't go. We are charging. Charging. I think my idea, I could make a walk at work on it. I couldn't remember. She and this after me some making me a idea of you. Anyway, I can't mention me now. I am a random. When you tell me, I can't. Interesting you. Interesting for your minion. The minion, young corner, young. Monsieur. Oh, Fadia, you make her the horse here. You may not go and try. And then the baby, for you. And I, a whole, Yaka come by you. I can't tell tea. I never know. I never know, Mamma. Let me not tell me, I got my dear. Oh, Mamma, oh, yes, son, I'm so. You could have Uncle you cook it down for me. Now come here, the call of Mamma, my witcher. I do say, never you couldn't. Now, we do not tell me with that. That's so could I. Yamara, Yamara, she would have every day. You could have what? Do I want it? My dear. Teacher, who were at my day, but you, my woman, do more to the phone, you should have known what but Jabby more or more at you, sure. Uncle Bumpy, oh, Adriana, dear, oh, can't I hear? What is that? Mamma, when did you also be cold now coming down? Oh, dear, we're quite an answer. Mammy, one and over shaman. To them patch on my mark, a craving of a 2 year water. They said you're coming a bit. Coming A bumper. A pavi. Manumi home. Oh, dear. Oh, dear. Better as I see. Let me nearby a Bodom kyekyeku. I say, me baby more money. From off as a brand to say. Tell me be warm, I could have the idea of a way. Now come and tell me nearby in Kika. And I'm a transit, and me, I'm the email cobra will be decided you would do with me when you thank you.
And then me na magime ni so yo. Me na makuta hwehwe. Ampabe, o kasa saa. Na me ankasa no me hu aseba me nka nkyerɛ. Adentina ampabe wo kasa se waje wani so. Adentina me nyima ni so. Nyama na beto asase o se hwe ko e kwa akɔhwe. Hwe ya bodom ma mienu. Ame de ekura ba ko mfirim. Hwɛ sɛ waje na nanom adwuma ya mo. Hwɛ sɛ waje odoma nkoma adwuma ya mo. Odoma nkoma nyansa mu no de opɛ no ye. Na nanom de ye no mo ya de kye bia. Enu da so ye papa. Edino. Aba ye mre. Anya de nso se bi mpredi asa anyira nti. Etie de ni peka. Etie de oni abeka. Na sha ho din. Papa ye na oye ye. Enti se bi mpredi asa wo na esa wo sha ho din na sha oni aba na enso din. Ni abusu aka no. Me nua ba we nipa ye hye ndey. Wo hye nhye. Oh. Ono asem ma ye kura wo ye be. Na asem aba. Oh. Hwɛ me pacho enyi ntumu da se bi mpredi asa o se hwe ho wuo na wo no se bi wudi mu fo me kodam de ya na me na adeti na ni se kagusua na simadwenu na me ma hyem se pra na ya teko ubewu abra wo bra nso enye saa de no menua eye papa ye na oye ye me bo o se hwe ho wo fa sika tu ni me twa eku no empanyi so bi hwe ase wo da achi wu a odi mpamu da aya na sa anke kan me mpade nanso hwe me nua ba ya abodom hwe ya abodom hwe wo ka se wo didi nipa beka achi a ewiase we no gise wo pentabantu efirim sanso betutu amena na wo sie wo ho a enipa ye de nipa kasa nanso nipa kasa wi na akodoma nkoma de na aka nanom de etimi nua de mpese me ka chew nyina ne se o se hwe ho o ye wo fa so do no wo penasem ampa megitum enye wo peni se bi mpredius anka abo atia be fro no ama na won kan ho atia for asase so nanso de na na wo ye no edi pentimi si wo kwan etimi nya sha wo din wo dada me kwa ya bodom ho akɔhwe no so me akoso a na me nkomra wo de kwabra mate abra kwabra na me pebre na me no wakɔ ya me kui me sɔre hima na me kɔ hɔ a na ada amadwenwe ho wa meba unia ba ya bodom ewei mai na onya odada onyi watem eti se we eba odi watem ansan ne de o eti de minia shaden ene me kwa me na koye me ko no onya why Ajua Kodua me be kra wo se me ko akura na ajua na minim se de me ko akohunu ni a enka man ko de biara da yande se me nua na me ka so no nti me peska akra de akoma no na ye de ato afu bia ma no ko e me papa ye di afu no nko nyina awi yakutu aka me ko chiri me nua no baabi a afu ni da ajua ye nam konso ye kwa ya aboatea abo me nua ne nan waka me nua no ina yeden yensurim ye ni Dufie a wa ina nanom dia me nua sei mu ato ho Kodua isi areho me di pa kafra areho me di ajua meso ne mami no pe na hu obe ma brani na odafom aboaten aka no na ye mani so di na kofi na ye ntumi a wo de kafra wate sheden wate ajua kafra imo yawo mo ya enu ano me dono se no si do me pa se man kan tro se me so abakura wonyin se ho hye ne se isi me ba ya me piska kakra de akọ so do ni mu ma wo se eja ye hwe na ba onioma ba ku mienu bia ye hwe ne ye eti me piska kakra na me sa de akọ ma ko hwe akokura na chikura we se me koja wo debi debi sina we die so do wa onim so do de ye ntin ye nya yi bia Kodua we de wa fa sem papa ama de ka se me suma be si we yi yeshi de me kan se shedin nananom enenim de omo ntino enya bibia ma omo eya de nanso uni bibia wo bitumi ya fa nti yensre nananom na
ekeka won sa asini bibi kakra na kona monkokwa ne atajua bedasi afra say me kwen so hwe mechi maame sika de maame no mani asopa wa kire say me de ade mawa obitima hwe so yi me so me da wasina na no me nhyira wo nhyira so bedasi ene minga ko menim sɛ wɔsɛe ɛdane to yi menim sɛ watumi akɔkyea ɛyɛ ne wɔfa ɛne ne maame a mekyerɛ ɛyɛ friends ya Bodom Dabi mentumi nkɔ hɔ ei asɛm bɛ na aka nsa no akwasi wontumi nkɔkyea wɔsɛe maame na ne wɔfa nso ampa bi nso ɔno koraa na nka meka sɛ ɔno mentumi nkɔ hɔ apa ɛyɛ na ɛhɔ no kɔ no ɛyɛ na mefɛre o wo se nsi fie hɔ no kɔ no ɛyɛ na mefɛre hɔ no kɔ no efie bɛ ampa bi fie hɔ wonka saa da wokɔ fie hɔ a wofɛre akwasi sɛ nkama wu anka bɛyɛ me ya paa enti akwasi nti nkɔmɔ a wokɔ fie hɔ yi ɛkɔdie yi ei akwasi apa me nkɔ hɔ nkɔdi nkɔmɔ ebi a na metwa mu a na makyea na sɛ mekɔtena hɔ adi nkɔmɔ deɛ nkɔmɔ brane paa nkɔmɔ pɔlɔ nkɔmɔ sɛ tie ni a akwasi wokɔ fie hɔ ɛkɔdie yi wokɔ fie hɔ na afɛle no ɔdeɛ papa sɛ wo sɛ me ɛwɔ sɛ mekɔ hɔ kɔkyea ɛno na yɛ mɛpɛ bi na makɔ hɔ na makɔkyea no ma animanim yɛ san sɛ wotu wonya akwadaa sɛ wanyini menka sɛ wonyini koraa wanyini waduro mpanyin fie so eti sɛ yie ba anaasɛ asɛm kɛseɛ bi ba na adɔfoɔ nyinaa gyama ɛntwe wo mfirim mpanyin so yɔnko da no da eti mesɛw a animanim yɛ yi mesɛw kɔ ya Bodom hɔ na kɔkyea no kyekye ne werɛ maame mesɛw a yɛka sɛ deɛ sie bi afama nananom na kyekye ne werɛ na wakɔ ampa ben hɔ wakɔ kyekye ɔno nso werɛ why maame Bodom deɛ papa wo sɛ na ne ho ahomete kakra nti na ya na ne hɔ deɛ mɛkɔ papa ayi ɔde sɛ ampa ben hɔ na makɔkyea ɔno maame Bodom deɛ na ne ho ahomete mesrɛ wo Bodom nso kɔ no hɔ na enyi obia na ade asɛe ɛyɛ Bodom na ade asɛe yɛka deɛ sɛ ɔkɔ no hɔ koraa nka yɛ Bodom ɔnna ne ba ewuo ɛna ampa ben nso wɔfa ase na ewuo tim sɛ wa ɔmmienu nyinaa ma nyɛ wasɛm hia why papa ɔde waka mate mo ɛno ana me pese me hu nyini to mu a mehwɛ na makɔkyea mo abrempɔn papa odi usadeɛ nanso unsa deɛ sie onyina mo fa ntum ho fo wo titiro enuaba a ɛwɔ poyi mu nyinaa wonim baabi a bia sɛ kwaida tiranye na so aboate akɔforo wa na me ko ho wai nti munam a momma ni na hɔ ɛsan wɔ hɔ enkwanhyia wɔ hɔ nanso ni da hɔ ɛne panyini deɛ metimi aka akyerɛ mo ano no papa me benya kwa anka fumo me nkɔ hɔ bio mpɛsɛ me soso bibi saa bɛto me ɛno so nti na mpanyin sɛ nsuo fa aba a ɛno nkyerɛ sɛ wonum nsuo bio papa tiaba Ayo. Isi dia na menyama. Dade. Jani pe na menno. Hey. Como na me asuma no munyamede. Papa.
consider pen and Debbie Abacus when you know the common. Papa, you know, Yeboah, or my young so I ship out. Coco fast, my Baba, to me, Papa, Mr. Why? Oh, yeah. Moe, who's my Beddide? When? When? Papa, all back. Obempo, who need be there? Try some way, and I may could rather my hand and your major home and no room. I can't chance a come to Miss Emmanuel. Now, I was already there. I think I'm going for quite a trouble will be up to me. Every day, over for fear. I am for Odama. She said, what want to send her? Oh, dear, why they might not be one a day economy. Just a million of Brana. A money any amamine mono. Only an impong and a dafono. Papa sees soon so quite you. And I make sure say, any be a bit me a debby. And no crano. And then we can be kakra. Can we see Ukraine quasi be free fear? What did I make? And until I make sure says, Oben no bibia, and quite the ubo. And be any who did it. Fence and Munya Muslim need me boy. And it may make no one so much. I'll move for next magic a crab at Tongue. Look an onion. Say, if you're now quite so. If you're for us to be Simcuna, there were only a crowd from what you will have for good. And never knew I could wait than I said, no true for. Pebble DBC Sunamuna Munibisa or Dauroma. The papa say, you need the any. The papa the uncle, Nadia, and Papa Cassinia. Intimate on water. Unquan will be a timid show, said the papa said the obedient. Obianity. Hey, Papa, when woman and come, I mean, when call you about the Mongo Shaker. Uncle Ted on one check a cray. Meko, and so the BBC woman, we are near. Why? Papa, the mommy and I don't come back. And the banner say, why, when I walk on, who need BBC? I only need some about 10 or so. A cassette away tea in the war. My mamma for me, when you want to get because I'm casting in a jan and this was out. You. And come in say a year Buffy, Kayakonia Cassia, and yet Dina Cassia de Mount. So, Betty. Boy. We are quite. Wait a minute, when you're sending a handicap class, man. I can just move to the catch show. Oh, we are quite my being called. They talk of me, Papa. Say, I know a minimum. Papa shall not feel so. Ah, I think, why are my papa's room? And one is simple. We never know. My papa. A fool, sir. What's one of our doing? What's our doing? But come and see me. So, my command to you. If you cry, no more to be better and name of crown. So, Penny. They say the neck can be a minute they may be. To the way the young couple if you are now there with one or two million. The papa near Banamos. So he said, you need a baby. A cow, yeah, quite. That's said, who send your uncle you feel now, we are one. Say, me, and me. Now, I'm some kind of make a baby. I'm in foreign chassis, I'm a pass, and goodness. We are a Casachapa. Oh, we are a baby. But 12 of them, we are moving to another back. Not make a sacrifice. Say, oh, maybe be a what can I come to you? I don't want more pay anyway. I will not send you. What's in the SCNO? Yeah. And we did that home, and I didn't move by, and I didn't move by, and I didn't move say. Hey, the other part kind of it. Oh, 7 produce, yeah, news 7 produce. I would your own and pardon where no coffee. We are there for 7 tomorrow, and now, one more, Sebi, we are the year for cry, I had a tiny dear.
Ah, na say panyin say be producer. So only nipa bon for so ma fidie fa kwa. Ebra bia ba hwe so fidie be yitakra. Ofidie nya no ma da. So be kwana no ma pa bo. Na no ma no ba kwana fidie yitakra. Eti won ka ho se nipa bon for wi ase ti fa woni obi aba bia, fa ndo be bia. Nye nyina nya obi ana be ne fe. Eti bon ti oni dia ba na chi. Say, we be kan ho asem say, and I say na di be bata wu bia ho. Make one no nyina akire. I said that just was that can be more. I just said that just say no was here and the pan here and abo. So what drinking asem we ho next what da wa. Ye ni obi a wo say wine. Me papa da wa, baba ma asema ye bobo. Sika kire ni say wo say yesra no. O kentse ne ho, wo hye ne ho so. Ne aba ne nyina ya. So ni fie no so kwa ni mu odwendwe wo sese na bone ya de Akoma ya de tim na da ho waja edom nsu wachire enye fe o de o yi akwan wakama why mena ne be kasa so di kaka to say me gusu ada bia me ne kasa me nim de nti a me ne kasa wi a wo se abrampa mati abrampa wakama ti enso ko Dufie a na arewo yi asa ahye ne ka ba chie kura o pe ni isa na jodo so wo ko ne de no no so ko so ko ze su na wonna anadwi da suom no so nipa nyina da sebi producer enwo mpo akoma ni agusu ada na won sesi wano esimpa so e de ho na da ya pabe so oku no ma me yonko bo miana apabe ampabe ma de nyina no ese wo na wu a na se waja ba ayon kokro ha medi hu djuma why kuma to yem It's wrong me. Hussein. It's wrong. Mom be see more and I'm into tombo di we come on a peka crab in a for 2 years. You can't make it be out. I could run idea. You got any idea about the butcher that form. A dear Diana. Uncle, I'm a year for no other. Shadow. It's wrong. For the monkey we can come out. Not the for 2 years, Mammy, we did the money. It's wrong. Mammy, when did you also but one? Miss Lawrence, Mammy. I shall come to an account. Mammy and Cassasa. Oh, I go. Cassasa. Oh, where they got fra? Gafra. Where the moon Oh, me. Where they shedding? What? Gafra pa na dia to with dear. I'm not telling. Where the miss I know what's what moon, why patcho. Aja, nananum, or more than them, or more than sounds ready, edgy. Well, wouldn't want him be out, no to me be out, Miss Row. The meet my canyon and says shedding. A woman, ya. Yo, Monsieur Bewu, ya. Now can what can say? Oh, you see, what did you remember me? Me, money, dear, cry was wounded. Me, be big, I can quite cry. I mean, when I was there be. Oh, wounded, dear. Oh, me, who be yes, sir, my fino. Now, so you my baby chokru. Huh? What a Miss Row. What? They are two no dear, ya, and so can what can say. Mamma dear, and a pretty big crack one. Why, me patcho? Why? For 4 sinners so pay before I can many. Over for 20 minutes. Oh, but what did you buy? Oh, but what you for me buy? What you what's your bounty? What's your body? And now that's I can't buy ya. Who are you good at your own fancy mitchell? Oh, and the money do I know? Oh, me. Me name the and Cadrian Quandia. Can be brave boosu cry. Adriana dear. Madaruma, she would a mammy corner, me correct me yaka TV cranoa, and Nancy would name the Namin family not 5 years before my wife. So, oh, Miss Ramnamo or Nijo. Oh, what repair? When I cover, we are covered. Over weapon. Over weapon. Into that. Do not show who for the other with Tinichon up and Pacho. Achi,
me ba wuti ya ce me ba ci ya ce ya ba ka kira me ce o ko fa ngudom na wa bi me ni adi awofufu ama mejo mebo a wo me ne se bio ese nsu afa oba ne che se wonu nso bio enti wonu nso bio adaruma why me so de ko fa na me bla na ai why me nim de opa ankasa o de apesa kola ana otwen kora abo bia fa bla why ma me de ende me yana o mesa be sisi a kobla oh kofi ta ko enja me ko fa fu me ni choko fu me ni choko ma me na betre ma me asoma to obi ba betia won so a wo didi na ta o ba fa bu do nya ho aba we akoko techa me bawu no ade cha na kodumen anya ha betana o ka cha me fu no chwa mo awa o de me ba ma me yin fe